Yenina, ever sorry, and I had to remember that quiet for you. Your tosso, I had no any do and watching. Yenina, yes, sorry. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing on the promises of God my Savior. Standing on the promises that cannot fail. When the holy storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cord, overcoming death with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. I am standing on the promises of God. Amen. Days are filled with sorrow and care, hearts are lonely and drear, burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Oh, burdens are lifted at Calvary. Calvary, oh Calvary, burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Yen kambom na yen tunyum kakye fenyi nyankopon aye. Oh, come, let us adore thee. Oh, come, let us adore thee. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. I'll praise your name forever. We
we praise your name forever. Oh, come, let us adore thee, Christ the Lord. So Hinyame, Yasemna, Yakacho, Yadawasi, Yankopon. Yes, sorry, free a cataswa, as some I can say, Asida and Kaudin. Send ye Sikano, Ubu how on Tiasie, Bejapa, a ye count for and then Kaudin. Yes, sorry, and no pay near Nimsi a best sorry, quite die near Nimsi a best sorry. So what do Mara crowd on Sabu boy, yen and I betriam and yen and I team quim and now made die was sorry fee, Japa, Yadawasida. Ya na wasi a near yetiafo. Japa yeda wasi near Sre Boniface, ya ye bonieti a wunkuto Christo. Inti Japa yesro for your bonnet che and tear home. The empire ye she go when you meet, see, na ye bisa dear, our whoopem and my enda. Yada wasi Christo. Yada wasi papa, yada wasi my ma, yada wasi my ye crunum, yada wasi my irenum, ye pusia santini, na yada wasi. Yada wasi. Empo emoya refo don hwimu papa Yesu etuye nua na adwoa eye point of contact ema ye nyina ye yare papa Yesu peja onsa kese na tretren wo ye nyina ye suma ye nyina pomudin de nya hoden ne emfa nso nkuto don hwimu papa wo ye ni sama ye etuye nua ena obedi enim e won pai bom e hye onsa Papa Yesu hunu mobo na nonte ejapa dinanim na de obeka bia no Yesu yentiengu asumpem ne emfa mobra ede wiasim japa minim Yesu obeye ne sama yen if se waye bida yeda wase yenyankopon yeda wase wadumti amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Yada unyame asibebre samre eye emra yade ejiji near returning and tight any an offering. Amen. Me asem kitwa bi every Genesis 14. Na mahwe 19 and 20 no. Ohene Melchizedek ene Abraham. Na ohwe abakosem no a na Abraham samre wakọ okun nkonimdi ayededia ena wababehia ohene. Na Abraham ehwe kwanya nyame afa so ahyira no bonkum ne nifa emu asojafo a watimi organize omakọ okun amana din kunimu a na de all kanyina ne say, and blessed be God most high,
who has delivered your enemies into your hand. And he gave him a tithe to all. Amen. Abusianfo nyame ene asafo ye de ne yi. Em say na elder ye kan bibi. Onim say ye call come meeting e free abofra so kopem panyini so. Obia $100. And Philadelphia ye den etua ye. May sanko program yi other churches omo bebre ntimi mai san say nimo mo ye den. Philadelphia safo they said no way. Say yema yi kwa ye betua obia $100. Amen. Ntu hwe mu a short period yi man obia age say 200. Inti offering no mamunyedu na ye de bo asafo yi ho ba. Amen. Pastor mama yen sorry na ye mom passmpaye enwuso. Ye nyankopon ye da wase bebre. Wo adoya wo de adom yen. Wa hwe ebusuan yi so yen tia tenkabone bia. Yen nyina ye gina wanimu a na ye da wase. Anonyam enka wodin. Nanso yen timi na wase a keke. Ye pese da wase in our offerings and in our tithes. Chese wadoma boye amye bia yaba wanim say yen offering ye tithes shira so man pa na mra ye begigi ka obia ho na yentimi enyi no nokremu ne anigie mu empagye wadwuma na wahwe so ehira yen anonyam ka wodin so be ne sama Yesu din mu nti amen. Montienia trosema katete no se monfantu sudoina makurade monene konkroni aheka ho na monkiribo shepano monfantu sudoina makurade monso meshe Shiramima Moma Emosunamu Nyakurabia Mo pese muhono Tumno Mo fantu sudu Nyakurade Wafanya chakune Shepano Monfantu Suduna Makura Demosami Naosi Nami Shiramima Moma Emosunamu Nyakura Bia Sobribisi muni mugurante Kwara monfantu sudu namra kura dem Monfamra senya washebono ara Na obe mamu shirapa Monfantu sudu namra kura dem Osamije Yewana osinami Shiramima Moma Emrusunamu Nyakurabia
Happy day. Ebede nyamiase wasam my children's corner and day so. Enti yen share ho kra no. Yen opening prayer no. Erabna beba beba mayen. And there ye one lesson 11. Na etifia sem no say God leads the way. Ye maye hunu said ye nyame enam kwan wanwa so ediyeko. Inti parents here that was semu gusuman kwala dinsia. Inti opening prayer erabna. God, thank you for this day. Thank you for protecting us. Thank you for letting us be good boys and girls. In Jesus' name I pray. Amen. Amen.
Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called God Leads the Way. The memory verse is from John chapter 14, verse 3. It says, "If I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am." Today's message is thanks to God, we will live with Him and worship Him forever. Everyone in Mrs. Singh's class was looking forward to the class trip. "This is going to be so much fun," Devon whispered to his friend Daryl. "I know," Daryl responded excitedly. "But did you get your permission slip signed? Remember, Mrs. Singh said you won't be able to go if it isn't signed." The day of the trip came and all the students gathered in the room. This was the last chance for students to hand in their permission slips, and just then Devon realized that he didn't have his. He had to stay in another classroom while his classmates went on the trip. How disappointed he was. Something like that happened to Moses at the end of his life. With God's leading, Moses had safely guided the children of Israel for many years. They had traveled all the way from Egypt to the edge of the Promised Land. Now they were about to enter the land. Moses wanted to go with them.
But God told Moses he could not. He must tell his people goodbye. So Moses wrote a message for them. It's the Bible book of Deuteronomy today. In it, he reminded the people of all the wonderful things God had done for them. He reminded them that God still had a wonderful plan for their lives. Remember God and worship him. You will live long, Moses wrote. But if your heart turns away and you worship other gods, you will not live long in the land. Moses put down his pen at last and went out to speak to the people. I am 120 years old, he told them. I am no longer able to be your leader. The Lord has told me that I will not cross the Jordan. I will not go into Canaan. The people looked at one another in dismay. Surely Moses didn't mean it. What would happen to them without him? What would they do? The Lord your God will go before you. Joshua will be your leader, as the Lord has said, Moses went on. Be determined and confident. Do not be afraid. Then Moses called Joshua to stand beside him. He placed his hands on Joshua. You are the one who will lead these people into Canaan. You will see them live in the land that the Lord has promised, he said. The Lord himself will lead you and be with you. He will not fail you or leave you. So do not lose courage or be afraid. Then Moses turned to the priest. He gave them the copy of the law that God had told him to write, the 10 Commandments. The priest must learn it well. At the end of every 7 years, he said, read this law aloud at the Feast of Tabernacles. Read it so everyone may hear it and remember to worship God. Finally, Moses gave Joshua a copy of a beautiful song that God had helped him write. Help the people learn this song, Moses said. It will remind them to serve God only. The people listened quietly as Moses read it. Then Moses spoke his last words to the children of Israel. Be sure to obey the commands that I have given you today, he pleaded. Repeat them to your children so that they may faithfully obey God's teaching. These are not empty words. They are your very life. On that same day, the Lord told Moses to climb Mount Nebo, and there the Lord spent special time encouraging Moses. Just before Moses died, God showed him the promised land. The Bible says that Moses saw all the land, all the way to the northernmost town of Dan, all the way west to the sea, and south through what would become the land of Judah. Moses died on the mountain. He died peacefully as the Lord said he would. But Moses did not stay in the grave. Soon God raised him up and took him to live with him in heaven forever. Moses is there today. There was never another prophet in Israel like Moses. God had a plan for him, and he has a plan for us. Thanks to God, we will live with him and worship him forever. Amen. Dear God, please let us be good boys and girls, and please let us listen to our teachers and our parents, and please let us listen to your word. In Jesus' name I pray, amen. Amen.
May we rise for a scripture reading. Our scripture readings today will come from Genesis 17, verse 7, and then Jeremiah 31, verses 33. I'll read, and together as a church, we will read the red print. Genesis 17, verse 7. And I will establish my covenant between me and you, and your descendants after you in their generations, for an everlasting covenant, to be God to you and your descendants after you. Jeremiah 31, verse 33. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. Put my law in their minds and write it on their hearts, and will be their God, and they will be my people. Amen. Asasi kama bihi wasoro Jidi endi wabase diho Na etambi kenge okwai no son Risi sita ya amoyeno Odeno da shibi Yebishe Pono fefe ho Odeno da chibi Yebishe Pono fefe ho Yebishe Pono fefe ho Shirafo Joma Yedeno Na Yeho Ring Friday, oh me, oh the Lord, touch me, ye bishim, oh fefe oh the Lord, touch me, ye bishim, oh fefe Sanso ye na do e hoda omaya na hemu he na se sanso ye na do e hoda de wachechire epo ede agu ensuo mu na wachechire asase agu ba wie wo na wode ewie mu akata ye ensuo ye na se oye na do e hoda ya metaka abrantie bia ya otatra etire ho obi begina ha asem bia obuka bia wo ho asem ka da ya frɛ no begina ha no afei wo hwɛ de dom no gu ho na nani so atan wo si boy wantimi anka hwe enti senge ma fo ma nyom ne de akosi kwa fo ma nyom ne de akosi ya to nyom saa na asopani bi be bom pai no hyira so me gidi sɛ nne de nyame na me so de bema wo no
wɔyɛ krado ɛbɛtie na mmom nyɛ deɛ anɛ sɛ nka Ampong ka ne sei na ɔka no sei na menhyira yɛn n'adom nti amen anti protocols no sɛdeɛ yɛ a yɛyɛ no no bɛda asɔre mpanimfoɔ ase firi sɔfoɔ so de kɔsi asɔre mpanimfoɔ so sɛ ɛnɛ me nso so yɛde pulpit yi afɛm me mpanin si yɛde gya wo a na yɛde asoa wo nti da pastor frɛ me na in 10,000 steps in one of those days about 3 weeks ago ɔfrɛ me na ɔsɛ mɛkasa afei I saw myself trying to bargain na sɔfoɔ no da nti na mehwɛ sɛ time no if I had enough time to prepare na asɛm a epie mu a ntimi ne wo kyɛ no ne sɛ na ba me sɛ asɛ sɔfoɔ da bia wogyina ha wo preachi na kyerɛ sɛ da bia wobɛgyina ha nya asɛm foforɔ ka no sɛ ɛwɔ hɔ a na ɛsi bɛpreachi bi na sɛ mpo wo bagani a ɛkyerɛ sɛ sɔfoɔ nyame nam no so ɛyɛ adwuma kɛseɛ moma yɛnka ɛmmenhyɛ nyame animonyam nti yɛba ha don't take anything for granted na mmom deɛ wɔm biara no wodeɛ wɔm nti yɛ ahwehwɛ sɛ wodeɛ a wɔm a nti yɛbaa ha no ɛne sɛ na ɛnam saa so a yɛbɛyɛ nhyira na dom nti amen nti obiara yɛ n'adwuma yie kɔ yie paa na deɛ na medwen ho baako ne sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ adwuma deɛ yɛdi ne ha nyinaa no ɛfa me topic ne ho na manhyɛ da na mede nam hɔ a na me contemplate ya na bae na I notice say even ne adesua yesua ne bibia kɔpɛ enti megidi sɛ nyame ɛpɛ sɛ ɔka bibi ɛkyerɛ yɛn saa brɛ mu enti mfa no sɛ na mgyina ha ahwe yɛ kura ogye sɛ wotentere ansa na wohumi but it has nothing to do with what we're going to do today nankopɔn wasɛm a wɔde ma wo enti pɛ sɛ wotae waso na wode tie de nyame ɛwɔ ɛyɛ ma wo enti saa brɛ no yɛbɛpagya yɛn mu na yabɔ mpaeɛ ɛberɛ a yɛhyɛ yɛn som n'ase ɔdoma nkoma ade nyinaa so tumfoɔ totorobonso nyame kasaprɛko nyankrompɔn yehowa asedan ka wo din daa yɛda wase sɛ na homeda nso so wode yɛn nkwa afam yɛn enim sɛ watena wadwam na wo nsɛm ma wo ma wonim sɛ me wakoa menni asɛm na sɛ wan yere me a ebia nsɛm a mɛto no sɛ wa na mɛto no wɔ ha na me wɔ gyidie sɛ wo nsɛm ma wo ma yi ne sɛ nti sɛ me no ma ne ho so a ɛyɛ abrɛ n'ase na yi wo ho adi kyerɛ wo ma na wobɛfiri ha akɔ no na wahu sɛ wɔne wo awurade abɔ mpo ne mpo yɛgyidi sɛ wobɛyɛ ɛsiane sɛ yɛbisa wei ne adom pii wɔyɛ agye nkwapa yesu kristo din mu ebisadeɛ nie enye nhyira ma yɛn nda nyina amen enti Abraham ɛwɔ kuro bi a ɔfɛ no a ɛwɔ Chaldeanfoɔ asase so ɛwɔ saa brɛ no Mesopotamia a nei no ɔkyerɛm sɛ modern day southern Iraq na abakɔsɛm kyerɛ sɛ saa brɛ no na saa Mesopotamia no na wɔn adi yie nti wotwa no mfoni a yɛmfa no sɛ ɛte sɛ deɛ America tie yi na yɛn nyinaa yɛ sɛ yɛbɛdi paa but ɛhɔ na Abraham wɔ na ɛnyɛ Abraham ko ara na ɛwɔ hɔ na n'agyanom wɔ hɔ ne wɔfa asefoɔ wɔ hɔ ne nuanom wɔ hɔ nti na Abraham sɛ asɛm to no wɔ baabi ɔwɔ no a ɔwɔ wɔn a ɔmo bɛboa no ama no aka biribi hia no a ɔwɔ anuanom a ɔbɛkɔ wɔn nan so na nka wɔn aboa no nti na Abraham te baabi a ɔwɔ ne die mu nti na ne ho nkyere no anaasɛ akwan bi atu sɛ ɔbɛsɔre ne wɔsi so nanso Nyankopɔn asɛm baa ne nkyɛn na ɔka kyerɛ Abraham sɛ firi baabi a wɔwɔ yi ɛyɛ Mesopotamia ntam hɔ no na fa wɔn kyerɛ baabi a me Awurade mɛkyerɛ wo Nyankopɔn nka nkyerɛ ne sɛ wokɔ aha anaa wokɔ ha but ɔse fa wɔn kyerɛ baabi a me Awurade mɛkyerɛ wo na Abraham wɔ hɔ na ɔnyɛ nyamsomni o na n'agyanom ɔmo som abosom nti na wɔn nnim nyame nanso so na Abraham ani ne n'akoma edi Awurade akyi nti Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ free adi na free kuro mu na free papa fie ha na sɛ na fa wɔn kyerɛ baabi a me Awurade mɛkyerɛ wo na Abraham hyɛ aseɛ sɛ otu saa na mo no me images ni susanti mintimi enkyerɛ ne yie but me yɛ research kakra no ɛkwan a Abraham twa ye free
yeah, Mesopotamia, Potem Echo Canaan, nay about 1,000 miles. In Tushemua, or sorry, he was just wandering. Abraham set off and he was just going. Now, the topic, I say, there must be a promise. There must be a promise or there must be a covenant. And now Abraham, and Yankopon, ewo, apam. I'm said, Sabre, Yesuya, adefa apam. So God gave Abraham a covenant. And he was sorry, yeah, one in baby, I walk or not one nante, now one namno. Now, I apamwa one in Yankopon, ewo, and Tina at the nam. Nanya Abraham's story no per se, because unim dada. Abraham sees one on the year Sarah, Omunyam Finshabe, no moye, Yankopon Chan, one ba, Isaac. Isaac is also by Rebecca, on any war, Esau, any Jacob. Unim sa, and some dada, and Tinya non America. No mom for a kuma no idea dimachi, the have be a medeo chrono. It sounds a woody or more, a hot and now Sabacano. And Abraham, the Yankopon, a war, a pam. Was say, Mamma, assassin, but the assassin, but tell. Now, Mamma was a four, I be don't forget, now Abraham and young fear be on any year Sarah, no among way. But Boshano, and I say, a palm no be say, Mamma, as a four, I be a fence so, maybe a radimeshrow. And T. Ushamo, Abraham, a child, a kind of a brain, now, Yankopon covenant, no, then a one, no more move, but the guy was still moving ahead. And T. Abraham ede ne covenant no ema ne ba Isaac na menu nyina so nim say Isaac so wa anwo baako but Isaac the covenant na papa de ja no ono so de ma Jacob so Esau was there but the covenant was given to Jacob na nyina so nim say Jacob so ede the covenant no ema ne ma the 12 tribes what Israel enti Abraham asiso wako wa free mu wa the covenant na ma ne ba Isaac the ama Jacob so atremu unim say omkodi Nyankopon de Joseph ekodua Misrim ama wo ye nhira ama omkodi ho afei Joseph ni nuanom ne papa no mu ye no I want to aso mu no afei de Israel fo no omkoye efa wonnomum omkoye enkoa ewo before asase so na apam no ohwemu na akote se ayira anya Nyankopon pagya abrante bi free wo mu na ofre no Moses enti apam a free Abraham so na ekọ afedi akọ pie Moses a onye Abraham ba Moses onye Abraham nemum I want to so na ma Moses abanti Nyankopon akọfa Moses so afri baabi se fami man no free enkwasum ha sei ne fa wonko baabi a me Awurade ma hyebo se me de bema wo no mama orem fi se Moses na wadi bone ye pe no ache no nti Moses was a murderer so to speak and o free Misrim ekoye nanso Nyankopon afa Moses na wadi awuo yi a ye pe no Nyankopon no e de no ye ne covenant ne mu continuity ye ni ye ka ho asem na Moses so ebra so ye said ye mofa story no koma ye no na Moses wo ma na Moses eba wa kase Gershom and then Eliezer ti Moses so wo ma ti hwe mo said ye Abraham ade the covenant ema ne ba na fei ono so ekopie wo ne nana so no na afi ase eyaye adidie na se adeyo nanso so free Moses so no anko Moses ba ho na mom Nyankopon frɛ abrante foforo a frɛ no Joshua na Moses ni Joshua omu free different tribes 12 tribes no omu free different tribes no they are not directly related in terms of sa nanso so Nyankopon per se or the covenant no be free Moses so no they call Joshua so instead of from Moses to his sons as it happened in the case of Abraham but it drew on as a sign a ho free hono Nyankopon rezi abrante afoforo a oye yen Kristo ani ya genkwa afri Judah busuamu David aseni
ɔno so one of the tribes ɛna ɔde no ɛbɛyɛ apam no nyinaa no ne fapem nti apam abaayɛ no Nyankopɔn ne Abraham ɛna yɛ apam ɛna Abraham de maa ne ba ɛna ɛkɔ wie Abraham nana so ɛna yɛfrɛ aberanteɛ bi Mose ɛna ɛkɔ wie Joshua so afei deɛ Yesu Kristo a ɔyɛ agye nkwa no ne legal father no free David abusua mu a yɛ Judah abusua nti hwɛ mu a Nyankopɔn apam ɔde maa Abraham no akɔdi ha na ɛkɔ ha na ɛba ha nso apam no na ɛnyerae na mmom na different players ɛba mu ɛdeɛ na yɛhwehwɛ no ha yi enti sɛdeɛ madi kan aka no Mose na ɔno ofiri Lewi abusua mu a na ɔmo na ɔmo yɛ asɔfoɔ no enti Aaron ɛne ne Aaron ma no they became the priest a ɔmo wɔ asɔredan mu hɔ nanso Mose yɛfaa no sɛ ɔyɛ olidi Israelfoɔ no ɔde ɔmo free Misrim hɔ no ɔno ne line no it ended there Nyankopɔn amfa ne ma no antoa n'apam so yɛbɛba hɔ enti Joshua nso so baeɛ nti Joshua madi kan ka sɛ ɔno no ofiri Ephraim anaasɛ Joseph ɛma no abusua mu ɔno nso baa mu ɛbɛ play ne part a ɔno ɔde Israelfoɔ no efiri ɔdom kɔɔ bɔhyɛ asase no so sɛdeɛ mmɔfra no ayi no ɛka kyerɛeɛ no na Yesu nso so madi kan ka sɛ na ofiri Judah abusua mu a yɛ ɔhene David abusua mu na ɛdɛn nti na ma meka nsɛm wɔ efiri metoa no nsɛm so to speak ɛkyerɛ wɔ nsɛm a wonim dada dɛn na mempafaaeɛ a masa mede aba yi a yɛrekɛn Nyankopɔn pɛ sɛ wɔne yɛn anya apam not because he needs it Nyankopɔn nyɛ sɛ wɔne ohia apam no but yɛdeɛ yɛhia ne sɛnti ne sɛ wone obi wɔ apam a wonim sɛ me part ɛwɔ apam no nie wɔ se wode baako ba a mɛso mede baako bɛba na yɛ mmienu na yɛdeɛ yɛyɔ enti obiara ɛwɔ ne responsibility a ɛwɔ apam no mu enti Nyankopɔn ɛhyɛ Abraham ɛma no free baabi a na ɔno ne ho ɛtɔ no a yɛ ne comfort zone ɛna ɔde no sii ɛkwan a ɔnim soɔ nanso so ɔnam soɔ enti Abraham a ɔte baabi a mefa nsɛ n'abusuafoɔ ne ade nyinaa wɔ ɛna wafiri hɔ ɛna wakɔ akɔdi baabi a ɔno nko ara ɛna nam hɔ so he had to leave his comfort zone ebi a kind of say ya onti ase ma menka story bi about living in your comfort zone me wie first degree no na me fa sa me ba fie ne even Ghana ye de ekɔhye akɔyɛ graduation kura no yes ye tua I think then time near 300,000 which is about 30 cedis now I didn't have it na me need 300,000 me de kutua Ghana no sika na me de akɔyɛ graduation and I think it was about that time na ma share ma me ya ono de ne papa no yɛ doctor nti na fie bibia yɛ fine nti even the money that I used to pay for the gown no ono no ode ma me kotua bia ono de onkai but it was significant so I still remember na yɛkɔyɛ graduation no wie ye no na yɛkɔyɛ what is it national service nti me wie national service no ano then time papa yɛde me to no wɔyɛ retire as assistant educationist nti education director nti wonim mpanimfo na wɔ regional nti me wie ya na me nya appointment with GES and me say nya appointment with national service for no nti I was doing voluntary work because I make interview no me taa na mabɔ ne kon no kɛseɛ bi ti woman no hu ya na ɔse me taa no te mabɔ no kon anti no she just gave me the appointment and any time that I wanted to renew it she was ready to do it for me and I was fine abranti ama wie school a manya adwuma me kyerade na me say voluntary wo a hospital in the pharmacy and me pon ha na me de mirika na me kɔ ha so I was okay but about a year a year and a half no I said no I wanted to go back to school so I had to reset and go start again and
medical can me college na me ni sika me kotua me ganwa. It means that the background was not okay. So baby and me me drew ye no na me ye adwuma me gisika no, it was okay. And honor sa nyumo my friend say one to me so be mu a that's where it came from. Na obu ha onim ti no woka on tiase, but that's where it came from. Now baby and me me drew no, I felt say I was okay. I could do so much. And the second time I had to reset. I had to go through training for another 5 years. I'll do housemanship for 2 years. And also, I think that I'm second year in housemanship. And now, Madam for Pastor B, SDA Pastor Oba, or no, one of those trainings. And I catch him say, SDA phobia, hospital now, I'm medical officer, I'm around it. And now, or details, no, me friend or one invited. Damn, a whole conference president was there. At that time, I bought my second car. With the car, auntie, now my Tommy second car. I was a young man. I could feel, say, everything was going well. Until now, never be brand if I say, me here. Because through what we know, young, at a baba and a baba in the they got a flat. There were other rooms to spare. DSTV near there, they were one here. They were going to pay for it. I didn't have to worry about it, that's so to speak. Now, everything was going well. In a year, we could see like 10,000 patients in one calendar year. And at the end of the that's what I'm trying to say. Green card, I was saying, me so the idea just came, say, this one is not for me alone. Say, I say, the idea more, so I felt I was fine, but it's an opportunity, so I have to extend it as much as I could. And me jai, me free hospital. Now, me buy many administrators, and I was say, patients need to be banned, because Dr. Ampong, when I say, only who are, no for the not to normal. So they wanted me to come, and they were ready to pay for my 6-monthly travel. Every time I needed to come and renew my document, they were ready to do it. But I left it and had to reset again. Now, this was also another fertile but very tough land. And you know, Masha see me, you know, Mr. Mechifam Busa. One more American said, Ujai will comfort zone. If you leave your comfort zone, just like Abraham did, let's say, pursue adibia. You don't see things the way other people see it. Say, free comfort zone. Let's say, pursue adibia. You do not see things the way people see it. And America, they call American dream. And is chasing the American dream. So free comfort zone. Now copy baby. The way people see things, you see them differently. And Porsche car be a mania, that is the dream. Be a fear be a mania, that's the dream. But don't forget, I said I bought my second car before I left. And the dream was leaving your comfort zone to pursue something specific. You will need to leave your comfort zone and pursue something specific. Everybody are very comfortable. But that's not what God wants to do with us. Now, a covenant or person, we are supposed to leave something that is valuable to us behind. And yes, sir, what do you for the name bebre? And you want to saw them, but you'll be thinking about how you're going to make the next $1,000. You'll be thinking you're going to make the next, you're going to buy the next latest car in town. You'll be thinking about how to buy the most flashiest car or whatever around. But that is not what God's covenant for us is about. He does not want us, because Abraham, said, now baby Abraham,
he was comfortable. Now, so if he had to leave everything behind and pursue what God wanted for him, then he wasn't going because he wanted some material things. He was living because of the promise of God. Na saa na Nyankopɔn pɛ sɛ yɛne no ayɔnkofa no ɛyɔ. Na ɛberɛ a wayɔnkofa no bɛyɛ saa no, afei nneɛma bi a afoforo nyinaa hwehwɛ sɛ ebi asɛ deɛ sɛ nkwa yɛ sɛ yɛ sɛ wayɛ sɛ no, it becomes irrelevant to you because wonim adekora a wɔde nam ɛne deɛ wɔhwehwɛ. Na nyɛ deɛ afoforo susu sɛ ɛwɔ sɛ wayɛ anaasɛ ɛwɔ sɛ wonya. That is not what your dream is about. Nyankopɔn pɛ sɛ ɔne yɛnya ayɔnkofa a ɛyɛ deɛ ɔno, that says the Lord. Ɛnyɛ sɛ ɛdɔm no nsɛ ɛsiefo yɛ ɛdu baabi a yɛto aba dodoɔ no sɛ ne yɛama yɛnsa so. The masses are not always right. The masses are not always right. Maame white kan ɔse ɔto n'ani hwɛ asafo no mu no, sɛ woyi ɔha biara gyina hɔ a, you could have just a few. In 25, I've forgotten the exact quoting. I think in 25 you get 1. So if you take 100, you get about 4. But this is that you know, a safia some na walker. Nay, women therefore, yes, here, the beer and the medical catchers and for 4 or almost bought triple. They are looking for the dollars. You could have gone and yabaha because we want to meet our Savior. Enti Nyankopɔn a covenant or pese woni yenyam. David, that's a quotation I know, but asa kan ma yam shame. Na ye program bi. Ɛna akase Nyankopɔn se ye ba no nkyɛn a ade a obebusa no sɛ o doubt a onya. Enti ye busa no bibia, he wants us to believe. Na the entire I am who say I debate with everything in my head. Said ye tibia, if you made that cry, then it will be playing back to me. And I'm not somebody who just believes in things and who just does things. I'm saying, hey, then you better pass a bed. Said you imagine as if I am me. But Nanko say you ban chain, not say you be sabi, not say you mean you kuma. We are not going to get it. And Senator said, me ya omit was a film, said I made in America. And I don't hear me per se, but I'm saying, I have been doing this in over and over and over and over. So, if there is a way that it has to work, and I'm not pursuing it, then the saying that goes that stupidity is the act of doing something over and over and over again, but expecting a different result. Enti upasa otubo emantra dan so ufa no watwa bodan no watwa why ye so many years e da bi ma so otubo dan no ebetra afaso it won't happen. Enti Nyankopɔn ayankofa a woni ye nam no owo kwan bi a opese ye no na se ose ye no saade a onni ye hwamoda on say you can't story no eba no ano and si pen say Nyankopɔn covenant no obusu dawo ana du ba bia na Nyankopɔn covenant no obusu he never disappointed. Enti eba say na ye no ye niema ye ya ye tare a na why ye de boswa na huri. Enti Abraham had to leave his comfort zone. He had to be separated from his people. To the question I was asking, they said, na Abraham betimi atena Mesopotamia ho ananka Nyankopɔn ɔne nam nanka sɛnons ko obusuafo nanka wasafa wo munyina nanka convert wo munyina sɛ wo munyina Nyankopɔn betimi agye wo so ye nyame ma. Why did he have to leave his people behind and pursue something different that he did not even know? Na ehod de minyan honie enema yetimi na soy dem ha nyina eye enema ni nyina ye utimi tonyom eye utimi bompa ye eye utimi tua sika sin afoforo nyina eye ade bia ye bia bo nyame adwuma bia eye
ne nyinaa ka ho ene ma nyame adwuma no ewie. But that is not the reason God wants to move with us. Anya yesika ya di bre nyame ene ye nyame fe o. Abra Yesu Kristo wo mu agye ne to no. Akwan ba na fa so okoyi sika no. So okoma mu koto nkawa. Sika de senke ye nyine fish anu mu na mboa. It is a sign to say ono na otimi wura obi kaba efri na beti. Ese otimfo otimi wo a owura okawa fa wa beti. Kawa no ehya ha. Ti wo wafri ha na say opewaku na opese osisi wonti na oye no sa. Na nyina nse say obetimi wonti antimi ka kosi say Nyankopon otimi fa de efri baabi a yen ntimi mfa. Na wo de aye ade a wo ye na wo de ahye ne ho animonyam. Enti Nyankopon pese ade bi ekuta wo a woni gye ho na so ani nyame asem babra no eno opese wo de to ho na wo fa ono no asem no a enti hwemu a Abraham efri ade no a na wo kɔ baabi a nyame ede ne kɔye no enya no nko na ne commitment o oka kire say ontwa chetia. He had to be circumcised, and Abraham was an old man. That we catch him madam for say a man na ewo ke wo ba ko a be ye uterus na to atwene. The idiot answer man ntimi pain. Nti ade bi abaye be ma na o tiam no e ma se wa ye adwuma o labor ward da na wo hwese de nkofo tonyum na o mo from kun na bi no nyama wo ye ho a who said they are really going through a lot. And I mean, you have been also on the a man near Grokra. I make a say Abraham had to be circumcised. And he had to undergo through that procedure because none so can and near man Yankopon said, or yet home. Yet, dear woman said, or see, young Braino, Chatiano, and Yanona, any Yankopon a what covenant no or say ye de akoma yi na ye ntwa no de twatia enti ade bia me mani gye ho da meta ka kye me namfo se me ba America no niam am hwe nyina me nsankan but ade ba ko a menim se asesa are different from what I used to be in Ghana is that aboa me amma hunu Yankopon yie pa na Yankopon de owo senti a oye ne bibia ebetimi asise me ba ha because he wanted me to go through certain things probably I couldn't have gone through if I was back home in Ghana. And Nyankopon apese wodi bibi to ho ade bi nam ye de me de say nam tie ye de enchane ye bofu ye de mawusu yes ye wawusu but Nyankopon pese wodi to ho na oni no ayankofa no ayete say Abraham de no oni ayankofa no ayete say Jacob de no oni ayankofa no ayete say Isaac de no oni ayankofa no ayete say Moses de no oni ayankofa no ayete say Joshua de no so medika ka tell say anya Jacob nko na what is it anya Jacob nko na Isaac wo no right sana Jacob wo nua ho anameboa but Esau was not part of the covenant. Esau was not part of the covenant. It was Jacob. Now, is there a reason why Jacob was the covenant? Yes, there should be. And yes, I did nanka Esau nanka o yepedi. Enti sanaya abusuya de na ye di kodia. Sa ni waman san ya wo fasefo se wo mu nia de. Ana enti se Esau ho a Jacob ontimi enia de ma no nyeye. But God chose Jacob ahead of Esau. Enti anya ba ye ba ha no anya miminda kwanhwefo a ye frɛ ye no anya oson no tena ye tena mu ache anya mi wo a ye wo mi tu mu no but God wants to have a covenant with us. God wants to have a covenant with us. And then say wa anya bibia mfiri ha e ka kosi say Nyankopon a covenant no it transcends bloodline. It transcends fellowship. It transcends ye fearful na ye SDF4. It transcends ye say ya na ye no. Ebasa and ye titimusa we will never be able to have the covenant that God wants with us. Na me manam pare and
Nti mensa maka bebre nti ma menko manim pa. Na tira wo mo a wo mo hia wo ne se edan na wo de beye oni nko a obekum saa baremai na wayi ahohora afri Israel so na okase na hwampo ni Filistini momrotuni ya otwa twedi ampon nyankompon mpeso apoa anya akokodrofo bi na David wo ana na nya se ono wo too patriotic see other Israelites na no mo ho no but ye wo ho ni na even it was fight na ye kokko. Why was it important if Goliath was not circumcised? Oko na ye kokko enti chatia David yentwa no ehon fa so ne sen and I say esim sen. But he said that for a purpose. Now David person say Goliath though was so by trade, but he had no covenant with the living God. Now no David there though oye abofra kuma there, but God has a covenant with him. Enti edu ba bia ya ha no ye bompa ya bibia nsie no. Let's see whether we still have the covenant with God. And yes, idea untimi for scientific formula bia enchiremu how this tiny creature will be able to succumb this huge creature ensi. And unti na wan hwe ya ye kan sa na ya kwa to say anansesem bi na ye to akire wo. Na ebasa te say Nyankopon no covenant na opasa wo ne wunya no ebia akabi. Enti sa oma ho kwan na oni nya sa covenant no a afei wo behunu se ade no sei na etie poti. Enti David kum Goliath a them dada. They be own transcendence. Why was it important to him that Goliath was not circumcised? He was trying to say that Goliath did not have any covenant with God, but he, David, had. Na sa covenant no Goliath na woni enanso David wo na nunti David wodi edi Goliath so nkunim no eno na Nyankopon pese woni yenya oti ase aka amen. Enti Joseph kasa o se ebeye den ena maye amumuya kese sei atia me bofo ebeye den ena maye amumuya kese sei atia me bofo Usa maka brantie ba kwa asem na mesaka brantie fufuro asem ye o. These guys were young guys. I say yes, a pretty youthful exuberant. Enti o brantie bi asese o ye bi. And dabi nte sa brantie na o mu ni Nyankopon wo covenant no. Wo mu nya bi. Brantie na o mu ni Nyankopon wo covenant no me say wo mu nya bi. Enti e ba sa se wo de hoahoa ho se e o mi abrantie e mi nyina megya ya wo boa. It means that you've not had a covenant with the man that you profess to be worshiping. It is that simple. Sabase, unsa wode ensem bi ayi ho ano amede yim ho ano ayamisinto na yamemreye na me boa me amegyai. Nankopon emo ano wo hodada. You've not tapped into it yet. Enti Sir Joseph, na scholarship o. Na scholarship. So when your scholarship there, he did not have to do anything. All he needed was to do as says my madam. So no kwade ya mama na initiate yenti na nka ya mo nko antem asemo nka edem ho nko a da bia na ye hye ho na nka ye twawo ye ho saa. But David Joseph said ebeye den na maye amumuyo kese ese atia me bofo. Wan ka say mayatia Mira Potiphar. And I said, Mayatia Mihu. So the guy was thinking about God even before himself. It shows that he had a covenant with God, just as Abraham did, just as Jacob did, and just as David did, and just as Moses did. About characters it's not by chance. Say womudi ewo tresemu. Na medical so aka say covenant no etwam kon na nkofo bebeteta ho wom teteto yan ba bia omfaaye enti ebetimi asi se da bia ebeba aso dem ha ebetimi asi se ebewu ama ewa fo befa ayinasi wom ko ho
ama nsu atɔ ama just say heaven will break loose. Ebetimi asisa ne man nyina besi, but God wants us to have a covenant with him. That is the most important thing. Enti aina baye na ebia me word ho na asemasi na babo mpa ye onyuntofo we na ba ye ni nyina ye, but that is not the primary purpose of Christianity. Enya no ne covenant nyankopon pese woni ye nya. Nti nyame mo aye ne nti ase sada. Na Samson say, "Ma sori na ma woso me ho, se de da me yo no ampa no woso no ho a, o te ya na de na te agu." He was very strong. Just him di ho adanse sa. Na ye hye ne ho sa na ye wo no. Samson was a special person. Enti da bia na 64 no ba na o woso no ho na anema na te agu. Na onim sa na adwen ye no se eye onu na o ya hoden no, but he had forgotten that the spirit of God had left him. Na apam wa nyame ne wo no na afri mu sanse na wabu nyame asem so, but no ndio no onim and de bitimi asisa se yehia enyina etena se wo kura na wo do nsa gu ye nyina so, but de bitimi asisa ata nyankopon honhom afri mu ebetimi asi se yehia de se nyina atwen ansa na waba na wo ba ansa na ya hyesom na se, but ebetimi asi se nyankopon honhom no afri mu. Nyankopon a covenant a wode maaye no wamfa ma yen se ye de yensa begu afoforo so ana se ye de nkofo bre no. He wants to have a covenant with each and every one of us. Nyankopon a covenant na nya wholesale na udam dia na udam ai se abrante bia ka ball no na otonchen ho no pre no na koto zebra no mu, because he wants to make sure say watomti ya bana se yesusu a na se wodam ai betumi abase nyankopon ahohom no afiri wo mu, but na oniye ne nyema nyina kire se uda so wo mu. God wants to have a covenant with each and every one of us. Enti wamfaya ma se menhwe na memfa ai na asaibo famra. No, that's not what he requires from me. Osimu nyamu hom hu nhyiamu dieda. We are supposed to fellowship together, but it's not my responsibility to bring this man to God. He has to have a covenant with God himself. I need to have a covenant with God myself. You need to have a covenant with God yourself. Covenant any nyame enkwagye no anya infectious disease. Ana obi bowa now fa virus ni bia na chew. No, it's not like that. Ana enye say yemfa na wade mu say me ware me iri nti no nyame agye no a me so wagye ne dabi. Enti it's not infectious, it's not contagious. Enti obi wa by virtue say obi wa no so ntimi nya bi. God wants each and every one of us to have a personal relationship with him. Amen. Abo men sem no afaso nti ebia enche me de men sem no ba wiye. Akosia ma akoka chem se ebobo wani apon. Ba me sha ase no na abose. Sha ase na ekobo wano. Nti aka akra. Enti sama kamen sam no nyina. What do you hope the entia? Ofa osika, ofa o bank card. Say o call bank ho a, and as I call ATM ho a, you don't wonder whether Sabia maybe the same sika ba. And I say me call tell no be sika me. What do you hope? You card na, wo di share mu na wo expect sika ba. Yes sir. And as I open out tro, you know the matter no a. Wo nim say set bia no. O do sika ma. Nti sir. Because so you have an agreement or a covenant with them. So you don't worry whether I'm going to get money from this machine, or you don't worry whether this teller is going to give me money. But you know for sure. Say, usika, ubanya sika. Branti ebi na odru ATM na am say na problem inside. Unti omo asala abonti obi a unisika.
no so kodi line so bie na oduru ho no oyi ni sika abo bank ho nyina na ebono bo no sa de wu account ho and also omo nyinto inside ho because they omo yi no abonte ho no o hwe ya na sika no osa enti na on ti banking system no se papa ndi o se sika ka ho na nkofo yi kwa o hwe ya na ne dia no asa ti wo yi ne dia no so omo nyin no mo fa nto inside ho ma no se de be yo na omo yi na ho ne sa so ne sika no ho edu abi a yen Christopher yes sir Christopher yes sir edu abi a yes sir esi nyankopon ya ade nyina na won se twese mo kan se ya anye nyame asem no se mmofra yentimi nhyen na henie no o ka kire oba se obeto ship ma no a obagye adi on down to that so obagye adi o ka kire oba se me de obahye tire ne yatu obagye adi. And that is how God wants our relationship with him to be. That is how God wants our relationship with him to be. Or per se, you fire your bank card near the court, ATM no one, yen doubt to say, Sikabe free machine no maba. Ya di yen check no tell no one, yen doubt to say, Sikabe free counter that yaban. That is how he wants us to work with him. Now, me kind of say no, and yet, say, Okoda, ya dear Chinyano, na wenya. Now, net the idea. Master, no, I'm person can say. Nankopon wants us to have a personal covenant with him. Nankopon wants us to have a personal covenant with him. Yes, you are only one baby, Quanya Befasua, ya de Baya Santi, Mama Memfa, and no, and say more soon. Now, edu abi medika ka kira wo se unsa na mo se ewo ma so wo ma mam ma kire mu sa se nyankopon a covenant no etra se me papa ye ya me hu de me nyusu because edu abi asa bi asa me ma se no okay but me kan se ade bi a ye no aso dem ha se no ene role bi a ye play no anu nyina ye ni nyina ye o ade bia otimi yebo nyame bia adwuma bia aye edu ba bi kura etimi ka kire na waje aso atana ni ase na ai se ehye nyame ni monyanko a wo de gita woni ase ai se ehye nyame ni monyam a gita woni ase obi a wo ka na saa no wo de man so a wonye bodi ka kire wo abante na obagina ase no na bia wo te kire wo obi asem bia wo ye bia wo ho corrections abaye ase de bagina ha no empa ya kura want to me ambo and yes bon sanso timidi nipa dua nyame mamu to cause or to sow confusion. And nyame adwuma na wo ye na wo de wonso ne umrebo ne wa de nyina gidi se ade we nyame na me ye hye na nimonyam a omo se waje atawani ase a koso na gitawani ase na eye nyankopon fe se wo baje atawani ase saa na ohwe na nadwuma anseye na nadwuma anwu na mom ni nyina wie dura obaka se mo akwapa ana mfena pa no kwafo na kakra me de maamu yi no samu di hu no krenti no umasin ko na mo nkofa aheni amasiesie won no wonka se akwapa no kwafo he na o tunumpa o na o bompa ye he na o prichi o na sese ye hia na se ye di ntoboa na wa mabia yentimi ni ntoboa. That's not part of the criteria. It's not going to say that. Once enye enwonti na ya bekwan yo. Anabu a ya bekwan ya enwonti na oye. Enye enwonti na ya bekwan. Basa o ya bekwan na se nwobani a wo sa. Enti wo ye abamu bia na de kakra guso. Enti anima ye no nyame aso dem ha bo nyame aso adwuma bia no eye. But that is not why we are here. That is the point I'm trying to make. Sometimes I feel like I'm not being understood. That's why we want to require myself besmachino. Enti anya abenti na ya bekwan. Ana nya kru ye konti na ya baha. Anya sa na mabreme e bia pampas ana sa ade binti na that's not what we hear. But nyina boa em nyame adwuma ana sa nyame ma anika nyame fie. But ye die hia ewie ansana ya ye de fata
nti sɛ nyamsom yɛ nkwagye nti di a nyankopɔn se ɔpɛ sɛ wɔne yɛn nya covenant. God wants to have a covenant with each and every one of us. He does not want to have a covenant with us. He wants to have a covenant with each and every one of us. Ehia mi ntina meka no saa no. Meka kyerɛ asɔre pɛni sɛ nyame hom te kɔpɛ yɛde bɛsi. Nti mu sɛ ate kɔpɛ ne sɛ yɛgyae. Nti mebɔ so a ɛkyerɛ sɛ mepɛ sɛ wonya ɛno nti na keep hammering on that. Ebia na owura fi. Na sɛ owura fi a me se ɛnyɛ abɛ anwo ani ngo no nti na ɛyɛ abɛ kwan. Ɛnyɛ abɛ n'ani ngo no nti ɛna ɛyɛ abɛ kwan. Na mmom yɛyɛ abɛ kwan no wie a na sɛ ngo ba ni di a yɛtumi sa. Nti ɔse ɔfɛn ne ho nsuo no ɛno ara ne yɛde no ane nam. Sɛ wokɔyi fish na sɛ wopɛ nsuo de ano a wokɔtɔ vortic. Na bi wontɔ vortic. Nsuo no a woyi fish no wɔ mu ano wo sabia na de agu ho na your thing is set. Nti ɛnyɛ ɛnwo nti na yɛyɛ abɛkwan. Mmom sɛ yɛyɛ abɛkwan no sɛ ngo bani a yɛtumi sabi. Ɛnyɛ asɔdɛm ha nwom toɔ. Ɛnyɛ asɔdɛm ha sikatua. Ɛnyɛ asɔdɛm ha sɛ da biara mɛba ha. Ɛnyɛ asɔdɛm ha sɛ mɛba na mɛhyia madam Fubi. Nti na yɛba ha. Ne nyinaa yɛ because it's part of fellowship. But the entire yɛba asɔdɛm ha the primary motive ne sɛ God wants to meet us and he wants to have a covenant with each and every one of us. Amen. Enti me de masam no asi. Na manka we dia na sɛ masaka akakoma na sɛ mandwam. Abada me ba enche mewie. Enti ma me mfa we nya me last slide. Yes sir, I left you hanging. Abada dem me yanko. Mommy, the slider says, what's in your hands? Okay, and to me, my last slide. Until we say, medical catchem say, Mose no a dibone ewo, Mizrima ye penakuno. So he was a murderer. Or has a Ibianka, a chenwanka, or Yadene backward try the chains near the Aguninsa. But it was this same Moses guy that became one of the greatest prophets that we know. It was this same guy that led Israel out of Egypt. Now, Elisha, okurani bia na ni kuna wo na ne kafo epe no na wache ne ma no de omo akotua ka no. Elisha busa okurani say, "Edan na wo fie, nyesa." Moses nso Yankopɔ hia na obusa say, "Edan na wo nsem no, nyesa." Sana Yesu Kristo ne nasuafo ne nam no. Ebra no wakasa so many hours na asuafo no ka kire Yesu say, Rabbi ma jaon kwan no mko ekro na wo ho no mko pa bibi ntoni na ade esa. Na Yesu Kristo ka kire mo say, "Omma won bibi ni." Na omtoto wo mani no. Obusa say, "What do we have?" Na ya brante ketewa bi na wo de. Fish ne pan no ketewa bi. Na all these scenarios are creating no. Omu gya mu ma awrade no. Eno ni animonyam a yehu ye no. Enti Nyankopɔn frɛ yɛn a he only asks for our availability. He does not ask for our ability. Yemu yawusuo no. Bibi papa bia no a yebetimi ayo. Enti some people bo mu mekeka mu no. That's not what I'm trying to say. The point I'm trying to make is that he only asks whether you will be available. And your comfort zone now did what to for any year no. Or Quanya Fasua or be ye free ho. Adibia ayo. Kwadana na ejiwa sabemu no owo kwan a ofasua obeyi free ho ade bia aye okwankro na akokwa wonti woni hu ahode no owo kwan a ofasua obeyi free ho
But all that he seeks is what is in your hand. What do you have? And Moses, the staff, it became the hand of God, or the two are not done, but it was only a staff for a young or the Kenya. So, my men borrow and call for a jar, our fay or channel and woman. Pound only fish me and says, Ketuabino. Now, Copon, yes, Christo Shrasso, a man no ye, Cassia Bebre. Enti, Nancopon say, Sawo de Hobaman on Kwan here. Nessa no, and ne, or come saw dear, and the other end I won't saw in ho in coming home. Na yes, yame, say one more and sa, na I uncle far or pass one near fam. If you know Queno, the two son among, one say, Nadumti, amen. Enti, my friend upon the Enoch. Na waba about two Yamema Ashe Yamesa. Adam. Yenyankopon yekoso edawase. Ensemwa onam obaso ediamaye. The yesro ene ewie ni se obeka ye ho na nsem bebo awura yakoma ene ya adwene mu. Ayede aye adwuma a ese efata. Oba boso na wonsam kyerɛ sɛ nyame yɛde wonsam yɛ adwuma a wohyira yɛn. Nti yɛsrɛ sɛ ya mahanom sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ya mahanom sɛ yɛbɛfa anigye nti. Yɛba hanom sɛ yɛbɛsom wɔ. Nti yɛsrɛ yɛsom yi mu. Yɛkwa yɛba yi mu yɛmmɔbɔ ɔdɛfoɔ. Na yɛmfa wasɛm ɛnyɛ adwuma. Nhyira biara ɛwɔ som yi mu no. Ɔdaroma ma yɛnsa ɛnka. Anonyam ka wo din bebree ɛnɛ awie yi. Sɛ wɔhyira yɛn. Sɛ ɔbɛhwɛ yɛn so. Sɛ ɔbɛdom yɛn. Na yɛnante ɛwɔ wo hann ɛne wo nsɛm yi mu. Yɛde wase wo Yesu din mu nti. Amen. Amen. Thank you, Adam. Yeah.
Washe se trase no mpae. Yena je wosro yeda wase. Amen. You are ye ne kan food in tontomo. Da ne da okasa kyerɛ na osiesie ye ma osro. Yehowa yeda wase. Amen. And won sama ba ye nkyɛn. Wa kyerɛ sɛ ye ne wo apam sonko bi a si egya ye pam nyina ma wo. Na fe wan kasa wo de ye dia wo pɛ. Yeda wase ne awde ama ne ka ne sɛ mansam yiye mu adwuma. Ne siesie ye ne afoforo ne abusua nyina. Na be bia wo siesie ama ye a wo hye ye bɔ sɛ wo de ye kɔ no. Awurade wa bɛfa ya kofie. Shira yen, we are Jinkwana for Yesu. Amen.